Meda say memo akwa ba biemra Adom TV Badwam dwumade yi eso. Yeda se no mre no wadaje awde amaye. Na wotwi mo ye sure so wasua de pa. Esro mfa ni agro mfa no saa keke ne tie ne ye. Na emmo nia wo experience no hwe na ne we bi pa. Wadaroma siki help ntem ko hospital. E maye nka se na se we de nka oba ya. Ade ne na e hadwe. Eda endpoint homeopathic clinic ase number no 0244867068 obe show ya rebia eha wadwen sika sika kofodi ene dude ntem no hia ni se obetwa agumo *281# *281# option 4 ase medical time another draw besa akoso tumi kabra ntem ni twagum bedi bi peche 1000 na fe pensem mo so mreso a e be se twa e de agum give us Herbal center ba obeboa ye na yahwe yapomudin mu enu ahodo wadwama so no ye wohia se o se obowura pharmacy ana Herbal shop kotobinom no e ba bedi hu komo me na menchia we is that family so na bia boko de bachan de nyame ase Dr. Kwabin so ho ye bachan doctor ho ye de nyame ase enti yo nse mema obi ache na eye fiada ide fiada moso ho papa bills ana ono a na nyame so mfa DJ awana sa ebra na ye bank afofo na na eti video pa no DJ awana oye nyompa mu killer se keke kan sembe biri awana ni o ni nyame fa ne currency nti se me kwa asempa na mkohia na mani ajepa but the nyame pe na oye nti nyame fa ne currency na ye betoa enkomobo ne so na ye nso ya papomudene sanse obi nim da ade ye be kye okoda no se wansori obi mi se nyankopon ho bibi enti wanso wo ho no a ya na wahwe onipadua no nso ye obi ho no a ohu eniema bi onipadua no mu a wodwene se eye normal na mi nyini nti na wo se saa niema we tomye na no na me hwe video bi obi send de ma me abrewa esi wanya almost 90 years ohwe America o tuni jogging a o ye no a ebeje wonsem be ne obi o 25 years abayo abamu a de otimi ya ne se odi mu a ya chie ni bi no anu masi kire ni nsuo na guso owi a waye pinti wotenase a wafamu ada no waye chako minua wanhwe yi a eniema bi beto a obenya 30+ years no na afi o kwa akobo o maame beyi na o papa beyi ene o ka che obi so onye exercise krampo a ase waka che ne se onso aga na nyina okotokura ne sode wo ntimi nsode sesafia won pese obeye ne ho hwe ene aye cheko za na ene ne mkrum ha enti ubehwe ne obi bodan ho 25 years ese kura de enkane na akoye kuro no mu a na ye 70 80 plus 90 ene obehu akoda 35 25 o munyina wu obehwe ne bebusa yade akura kun no na ebia ebo ne nka ye bi ene wamfa anya asem obehwe ze enkane na stroke kire emrewa ne nkokora ene stroke akoda aketo akora stroke timeche no ntimesre ye bo enuro hu dawuro saa ne ye ka apomden ho nsem a na wonso agebere no watie bi na adurukura wo so okoto na boa wo sa oyade no na wakwa akodi akire eti give us enuro ne de obi anso ni wa wato bia no mo a obeka akire wo se ana obeba abeka se aduro no amode maame enom ye no ansa me yade na ebia nipa kro no wanhwe so anom anasa ebia se de eche nso onom no na wa anom ne sa ye wonu ahodo bebre give us aba me sha ntontom da ho ye will give us cold capsules and nso say be ma waso ne sisi eda ho ene will give us P capsules ye sanso will give us GC capsules ene ne mesha nso wo ho a eno no etu infection ase eboa siesie e ma ne ma nyina da ya enya asem ketwa ne we hu nkomo nam no e ba bebo nti no ya so na tie me na wonso ubenya ensempa etie wo ha na wo de frɛ number isese ya ebia na malaria tena wo so ache ebia wo de na ye chronic enya de se ekɔ ebia de bia beda beso wa echeko ahoden ni mu adwuma ketewa bi abaye no abre wabubu setam ya ma ame no mu amukodwa so okotena dwam wo kotontosi makoni jene fra no pakopma nwumra no moma aduro we give us about mr enya mo yonko enya ntontom aka wo a boost immune system no
enti ma onya ahode e ma okọ udwuma so eba akoba de ensem no etimi hyem kana pa ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia mesro ye oba nso no afichi komu nsem no problem e dia ba beto so onya sem koto a emoja ne ntimi manti bosome so ana wo te so wo be kekam sa su a na wa ya asi butubutu asa wo ntimi no aduane kora e ma o mani mesro no give us ba Mr. Adro no a ebe na ne moja ne nyina kutu kankan wo mbi e na nim tree so boost immune system enso mo bi ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia fe was 0543 222470 wonya kwoto Adro no anu afre mesre wa ebi nso a drugstore kro na wo call ye no wa enya bi wo sanze Adro na nso to enti ba ne sa wo de afre ba bi e ben wo no a wo betimi akwakonya Adro no bi ato no na ya kyerɛw fe 0543 222470 mesi aton drugstore pharmacy shop any chemical shop bia enti abo boost immune system no na etu yade bi te se jaundice ase e de afri ni padua no mu ama jaundice yade no no enuane bi a ye di anwane ade no ni nyina aka wo bio obi wo no ma ba bi oda no kra no woda ayi asase ba bi a ye de cement nko ana aye bibia ansa ho no woda so bonsa na umoja no nonom wankasa no moja duro no numbi wadidi ewu ni diye na da bia wa ye chako bonso wa ye hoya wonu maduro we bia ebeboa na hye oni padua no ekena na obonse obekọ aba amantotwe nyina da aye kama typhoid fever nso da bia metena no ma meka eno de eye silent killer ese etinipa bebre so etinipa bebre so wo Ghana ha sanse enuane a yedie ba bia etonuane ni die enuane bi okra ye no a emene na eguso saa ni yedi ni edi kwa eni paduam ensuo bu a obekọ akonom sanse esukom de nkrofo ntino no amanfo a ye sahye water bi nnam nkromu a wo mo eton na wo de onum so anu afa on safa rubber num hwe emu nyina ye natin atototro nti uja ato onum kakra bi apo obiri bebem mesre wa sa nsuo no wonum ne ko ni padua bema typhoid fever nti bonse emwa ne hyase o ma attack o system na woni padua num na o small intestines no na watutum ntokuro typhoid fever chewa ene malaria esese nti bonse bia wanum ato o katrema nyina ye dududu bi o kon na duane nsuo kura wontimi nnum bi na bonsa osotia na etie na edreniu eba ne saa wanwe a obeka so obi na aba odua wo na ase nyina etime hyehyew wo nipadua no emu nyina ya wo ya wo ye ho hwe enyeyi ope give us Herbal Mr. Adro bi na tono ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop ebesiesie o na watimi adidi wontimi na ebe mo watimi ada wadwuma sokọ ebe boost immune system na akoatia malaria bi a eteto so dia chronic eto so yade bia no ebe ye fio na hwehunu se wo immune system na ya asojafo no a ebo nipadua no ho ban no se wo muni ahoden a na yade bia etimi kyewo eti Adro ne den de give us Herbal Mr. emabunu nom dane emrantie agina wo na so emrewa ne nkokora nso nom a wo mo nso eye mesima ene ade frɛ wo 0543 222470 aton drugstore ene pharmacy shop ya mesra wa we no so ye give us cold capsules say na tie be ma waso ne sisi eda ho na we no eboa eyi amaman bi etete wo nipadua no emuo wangasa wo ho no maduma bi a wonse wo maso aye tititi wo na maso aye tititi ena no kwa akwada wo na wo kon wo ye ho hwe a enyeyi mesra wa eba ne sa enuane a wadie no ntimi digest ye na adane amaman na etete enti da bia bonse kwabena ne nam a enye so wontwitwi ni si watwitwi ni si ye pa enso na modu ba bi apel wo tete ntaso tsa sabe mpraduasa wo ba wa fafuro enso ba ma won fafuro edumra bi anuane a yedie na ntimi digest ye ni afia adokoso na echese wo sode anopa wo kasa gu nipa so a na opa ba bi adiniti akofa enye no nko a bonse na aisa wo bofunu wo bi wo ye ho hwe a enyeyi Adro na abanum give us cool capsules ebeboa na asiesi koko a amada bia wo posa wani wo posa hwe eye homa nkitinkiti bi na sense mu o homa nkitinkiti bi na kitekita mu ko etire no mu enti se ete a wani no ebefra kope give us cool capsules wani no abada beso na anina akaka atare so ubie kura enyeyi da bia na ode wani ayeko wasom timekeka wa ma obi kura sekan ode ye aduane wo ejade no otimi digura na som no ode nu behwe kwa brane atra wode didie na som akeka no no ode aguram nkrofo ne nam esesa ntakra entakra betu afiri akokọ no ehwo no na emu abam nti ahode enim na etu ato wokofa na ade ntaso pepepe na ade aso so benum a wanwe bedumre bi ne besiwa so mesrew eye koko na de wo hawo nyina ba kope give us cool capsules nanom ebeboa yi amaman ni nyina ebe horo wo yam ama efin no ba bia timbia no eye afiri ho na aduane no a wudie ye ekoni padua no emuo wo bo ofuro no aduane wo mu atwetwe aduane mu ahoden ene nsuo no a emu atintim a entida bia aduane to yam a na ya na kire se wo bo ofuro no mu aye finti no bo ofuro no eno ne tawo no a
sade ya muwa bi ruminant no obi nipa nso obi enti wo de no mu ye fi na mu tutu ntokura da bi aduan to ye ma na ye wo ya kopa duro we bi nanom ebeboa yi fi ni nyina afiri mu no nso na wo de wo ho na bibia eye fine na ye nom we nso e de ka ho when you give us speak house as a boa mema enti be ma bia wanom bia no obedi ho adanse ye nom ni mienu nyina bom Food and Drugs Authority agiatum say ye no mesrew na ye nra de bra wo TV so bo ho da wo ni radio so no me ka kire wo se onimro 12 years ama enum bi mesrew a wo ye oba nso a wafafu a mesrew ma enum bi na afi nso no se bia wo ma akwada no fo a ma enum bi na we ne dia mema no pa eboa ma mema no edi mensem na watwe kwa wie mu amutu bata no wo de hyase ne nom ne na akro no bo nse be yi uyema siese bibia eti cold capsules no eyi ntin mu fi no na p capsules no so mouse stamina na watimi aye adwuma kama ya ton drugstore and pharmacy shop bia okoto wi afre wo 0543 222470 na ya madwuma adwuma no so yeguso a factory hands no yesi yeguso aye hwe nkofo na da bia bo ho da wo nkane no na ye wodan wododowa ne mmea hodo a wo be frɛ no nso ye betimi ama adwuma ho na yesi no dan na ye ma itimsɛ wa as factory hand adwuma no upe bia wo betimi anya bosom 1500 copim 2000 plus eno no eye bra wo be ye overtime ne ade akeka ka wotimi kura konya 3000 bosom enti entina fie na nya sa akomodwo na common ne wo mesɛ wa frɛ number ibi sese ya 0543 222470 0543 222470 factory hand adwuma no ofra ye beje wo so ne ama adwuma ne bia afenso ye pe drivers a omo license no free C echo doctor so wadwen ye adwuma nko a ye be mu adwuma eno so betimi afre 0543 222470 Dada say give us about center my no say efe adwuma nso ntimi so opportunity ni fa number no na frɛ so ye driver na so person ye adwuma o factory no o fa 1500 there my dear enye joke fa huhyem na emwa yenkomra mo ba ko bi so ho ye ba ebeto aso